no ma no si bam won mu wadam papa enso mu ntumi ma abo ntene edrum bre wase be ma ni nyina no musu mu pie fie ogasa ne tiri ho ayeyi na yibone wankasa ne tiri ho ayeyi ni yibone ena oba ya aka no me ma no mo ankasa mu tiri ho ayeyi mo yibone enti mu pie mfi nti also wo case bia ochina bebia wo bia se enkran ana se regency mu bia obetumi ede wo case no aba be ma woni na wo no na onhwe enkora no ana obi okra na wo se mako me so bibia mu ana se meda meso da ye no na sunsun bi ne maba beda yenya case bi sa no no de se wo ya waje ne bosom ya katua no ayayayi Wamani. Eja yayi ubo se honhom no atiade na gunu so se ya ene ayifuyi se ene se ye nsu ase se ye hene kopem se wode last kobo ebe kwa the last one no obi ana na tene ne so se ya na so oba ye no cheri aponya nkrompo adum nti enei oje ne bosumi akatua ya make say kra da bre watimi ato half plot to bia wa fa nwe agusu a wo person gre wuro mu bie e de esi akasem enu nti sade ye won so how no esitie bia enu nti na akoma mu nsem ewo ho e de ema wo no enkoka wano aduro enkɔhye wo ho akonfo wadaworo ma se wo case na se wo ka kire wo bia ya na eture bi kra na on say wo ko hospital wo yare pa na wo ko na se apomdi adwumayefo no ewo no receive yi a na wo ho to ba yenya fa aduro kra nkan wo na ho to wo ba enu nti sa na hate wo ba emfa won sade wo asem no sitie sade ye besi age wa wa atu no na ye ne wadi nkomo no yenya kra ntachi wo case no which means say why you relate which means so how ni be echo enu nti sade wo how ni tie bia no frich na ko obetumi aba wo dia ba bia wo free ba bia no wo frɛ ye ne a wo dia no se wo se oba askra askra ye ne mo no ena ehwe enimu ye ne mo no ne hwe enimu nti udra na afre production lines ya na se wo ba wo betumi afre wo problem bia no frɛ na ye ntie wo how no na ye ma wo mra 0530 507 849 0530 507 849 what the ba ye be hwe se ye be ka bibia e de amount yenko na fe edemu de yenko fa Kate emra na ye wie ya na Kate so ete ha live a ye ne no ebedi nkomo timo are you ready afatuma kachire me se me di nyin ba ha afa de currents papa de abepiem currents papa ba ha currents ne papa ba ene ne be yedwe se wo di nipa ba ko na ba he enso so wanya nipa ba ko aka ona kyesa akoma mu nsem no ya de bo ba kukum no ma mienu so se de esitie no enti bomodia na eka yen ena no asemben fiada no asemben na wo de ba ha sei na ye ne be ma no eni nkomo ba cho fiada no me ba ha se Kofi Eric wone manyim mfi me won hwe me enti mumwa me no won hwe me ba cho no na me de ba da bi kitwa se ya na de ba Akoma FM 87.9 ba ye ni na wo bi ahwe bi na no fiada enne no oye adwuma enne na afa no wabehwe wo pemu atie sister se wo asa abo asa woti hai me hunu se bibia bo etiefo mehwe eye kanzen Kate animu a wode tia asa to su bi say die na ye hu de ama wo die na aba hu ye na ya me nwanwa die na aba hu eye nwanwa say medical fair ke na ba ya afa de Richard Entwin so abepiem aha sa wo bo ni din acha enti wo de ka won sam no bia ni kakra kire yen asama me de ba ya ni se Kofi Eric won fi me one manyam wo muwa me why na adwen say ansa no ena no asam na wo de to yanim no start me mpa de wo ye no start asam no mpa cho mana no me ka say ma wo 5 na de to sinsia na me hu ni na me hu be man me hu no obo ho na me ne na ete bo ho afi de me ne na tena 2 years be man yin sen pie ma wo mfi me Africa o se me nkonkoyi se mangwa nkoyi a enya de anyin sen we obeje ampa nso mankoyi no mfi me kura
enti why na adwen sa ase ansa na obema mbibi nji se bi one ma wachechire me ne ma dansa ana menso mesi kwasi ebo no di bu me ne menti ase na me de ne ba akoma mu nsem se mumwa me enti ano no kofia rek na ade ne ba ye na wo ma no ada no ba na wo se wo bia ene ne papa pacho me ka se ba kono me ne na wo ba ko ben Microcredit me ne na wo 3 ana me ka se ne ma me ate me pacho ene ye pe enokre me pacho because ye wo ba bia wakodi wo nkomo ene wo ni pakwa no so ha so ni se ntwe oba ne ono nkwa ne bae pacho wona ne sister na bae so ni me ne sister no woni me ye pa ana woni mu nkoma woni na die enu ti wase ho onsa wagu ahome koko ena die besi wo studio ha wagu ahome koko ho na je se woni me akoka enu ti ene eye mawo so wo beyi no kra na pie songo me pacho mam pacho me mao e friend say Microcredit no me ne na wo 3 ana kwekwanju hu me no so na Angela shemechi na Angela swa na Angela swa no anya se pacho no swa no be say 5 months enti me ne kwekwanju tene kwekwanju ka che me se obi busa me nka se akora ne ya ne ben na so kra ma me ka se me de na to ni sister Emma echere nsem bebre pie ye Emma ni sister bebo me dua se minya akora no edin enfri no so enu nti na no me ba ya me ka se Collins ni Angela papa ya 1 no enu nti na be ka se Collins ni Angela papa ya 1 okay yan hwe entry woni na brabo no start free henefa kire yen pacho na meti ni sister fio de na me pacho na wonte ntwi sister fee na akohia entwi me pacho henefa na wo na henefa na se me ma ne doso enti na make say ye ma so beka because ene yi a ye ka ho asem no be ma ba ko a wode ne ba ko ma another be ma wono so be frɛ ti na make say eye ma kentie eye ma sa no kora ne ba bia hye wo be yi apie be ma ono so wode na ma de wo ye pe ayi wo kunu pani no a eno no wode nkora ne nyina abɔ mama ne miensa no eno ono so be yi nanim so eye ma so beka ono kora wo fie ha ti start ba bia wo ne kwakwantwi start ye kwekwanju na mete ebo ayi na mete sechere ena oba kromon mu se oso ye sofo ena na nyina ne ya asore ena didi ma na menene didi nkomo ena meka me problems echele no ena obefa me kotena ni sister fio enum ho na mene no ekotena ye di ni sister fio na menene te menene kotena woni sister fio ka ekwanya woni ti se ya da no ba ya wo me mpese mebemo wo kasa me mpese me interrupt nti no kwanya wo fa so afa woni ne kwanye mo ye afa wo hu ne biemu a wo so won hwe nkura no enu nti wo bo na wuto me nka nkere ni nyina na me petie ti ka story ni nyina kire me mamba jo de akoye ni se emra na meti ni sister fio no me ko fio no mu hu boy bi oye tietia e wo fio no ti fio eti me wa na ne sister ndi betu manim se boy ne se oso boy ne se wo peme ana me se me de boy we de me mpe no ana ne sister ne ka cha me se sese no me ho kire me enti no me nka se me pe no no ma mbibi a menje sana ma asam no kokoye wunya nwie sister won se asam na to so nti wo hu ne wo keke ento me so ma ento me so sorry kire me sister me mpa kasa ene nyame aboa ma me ne muti e me ha ma adwene ka story ni nyina kire me from kenken to kenken ana ne sister ne ka se me ne be ma no entina na o man bibi nso so a menje se me mpe no krampo na ena ma ho kire me wo mu nti o man bibi a menje ena so ma be ma ne ma miska e ma meje ye edin ka o ma me 4.5 e ma meje ye no kra me de ma ne sister nso on fanto me ho e ma ne sister ne ye se wabo no bosia me ma no 2 million on fanto me ho e na ne sister ne ye se wabo me bosia e ma mre ayi mre ko na nim kakra sendi mu 1.5 ma me de ka akra me nza anka biem enti me de kana na me ka se boy na je ko no me mpe no me ntimi ne ntina me mpe no enti emu ho no ma na kwakwantwi nso
ene me kasae se opeme ena me si yo matina me ne tenae sa na ma asam no kokoye wawie asam na to so ama wankasa wuhunu ne awokeka se wuhunu de ne ma mfa question ma we ayi sachira wona na wote no woni wan na neti ho me ba cho sachira de ode me ko ho e me kunu pani no ena okogya me esi ho ena me kote metina ho Tina what? It's ukunu penny ne koja wusi ho. Ukunu fit ai sachira na wona free sachire. Ono na free sachire ho. Enti okoja wusi ho no oja wusi hine fa. Oja mi si sachire krum ho na se me kotena ho, metina ho, me rent dan ho na metina ho. Nti nya ukunu penny na rent dan na ma wo. Me pa cho da binyon na rent dan ma me. Na wo ye adwuma ben sa abra no. That time ne 3 ya na me bo. Me kra na me ne wasante mampon. Ena ase menye me ba otoso miensa no ensem bebre ena piepie ena nam so ma ebe yasa ba sister ensem ya aha de eya mamo ma ye ma adwene se aha ye ite se wonu ne sen ensem na piepie ye ma mi hunu ase menene nya asem a na wa friend ma me abo na mane ena enam so ma nde kofa na danfo yire Miku na danfo a enam ne suma ne hu me no kofa na yere. That time so na menyem nsam no court eni ade. Ena police for ne ma mla menyem na police for ne ma ne rent da ma me. Ewo sa sechere ho no mo. Ena nya me aduma metina wa me de wo ya. Me time no wu ya na me start se me botila. Me de nya iska me de rent dan ne biem na me sa tina wa. Ukunu pani no woni ne ma ne miensa no. Wukunu penny no woni ne ma enemy ensa no anankora no ebia baako aye be ma foforo dia mienu ena ye ukunu penny ni dia ana wo mu miensa nyina ye be ma foforo dia mi bisa wato aso biem ayi ka etimani abre me pentro enkra ni miensa ma foforo dia enkra ni miensa papa ne hwan enkra ni miensa no me penny no wo mu no jame ne be hu me na me wo me krom na ma wo ama me no fo ahono na kra ni nsusua Besin de kra mi hu akra ni papa bi mi. Aden na wode no kra siesie yan. Kate ye. Aden na wode no kra ni sie. Ma so fa ni se ne ba. Meba. Enti na se. Wa fa ni se ne ba sabe so sabe nya adom fanifo. Mani mu a mesra me ka. De kwati ya no ba. Aya ne be na anu ba. Ma be ma mi hu no. Mi da bitie. Ebi na wo be ya wo se papa ba ko awuo no. Na wati wa kirem. Ebi a me first born ne papa nko. O sa wo ka se ne papa nko no. Ya ofere. Jese tiefo be ka se wuni suban. Enti wo fo so amoa. Nya suban na mini. Eni e kirem. Peni ne papa ne hwan. Ne papa ye friend no Collins. Penny ni papa de Collins. Enti Penny no papa Collins na ade beto kitwa yidin. Me pacho de. Eni na kitwa Collins unya ne hene. Kitwa Collins na mla na menyem no. Emla na menyem na ase na data na kwekwantunya emfree ase onya start ni ma no. Onya na adwen se o mfi me na menene nam. Ena madam fu bi wo ho no mo. Madam fu pa me na yete se nua. Enti wakache me se me wo a me fa kra no ntu no. Ena me kache ne se braintwe Mefia se eya memfa akra no ntu no na me de obekwa akwakyia no madam fo no enti me de ne kɔ hɔ madam fo ne store ɛwɔ sɛkyerɛ na kra wa babo ho me de ne kɔ hɔ enti ekokotwa scan na ye ka sa akra na ebe ma no se ne ni kunu se so ebe ma de yemfa no ntu no enti sa ga ni kunu ɛna de Collins no na do ode oba ato ara ni kunu no ohwe wonyinsa anim mbacho mu nyina hwɛ mbi Enti wo ba pani ne papa nko ena mienu no ba ko nso otoso mienu ne papa no hwan de otoso mienu ne papa ni Jamel de otoso miensa ono ani Jamel ono so papa ni Jamel no ena de otoso nan de otoso Kate adai de otoso nan no so papa ne hwane se na no Friday no ba ma yete ase ase Collins ene de wadanfo abefa no no omo nyina papa e ba ko ya ntwi Enya sana akache me. Ajo sana me kan. Okay. Se ya ba be hu se wono so enya ntwiba. Wono so ye hwan papa. Hwan ba? Ye friend Chumesi. Ono so wan. O wasachere. Wono wasachere. Acho. Enti wo hunu wo kuru pani nu anase wo be hunu ono wo se friend say. Jamel. Edi no kura bubom.
enti no Jamel no wo no sa breben because tama wo be hu antwi na wo se wa wo bosumi num enti Jamel no wo be hu ne breben Jamel dem be hu ye de na ma wo mbapani anu so no kra do hu me wo me kurum kra nti ono na hwe me saa mbapani ni saa kosi se mene ne tena YouTube ka ede na ma no kra na make Debi anya no kra na wo beka no because Collins kitway wonu na didie mi bisa wo na chi o enti ese dan na wonu mom wo ko hu no wo sachere before tio ma tio me ba penini de ai Desmond no ana de otoso mienu ni yima ana de otoso miensa ne oba Christabel no enti onu no ye Jamel ne ba Desmond ne papa nko na Christabel ne ayi no so papa nko ana de odi wo biem papa no we ana meka so na e friend Chumesin listen eno ni Angela listen my man di mame na you say me wake kambom first one papa or the Collins papa ni papa Collins Mensa di otoso biem papa Jamel di otoso biem papa Jamel di otoso na wutie no yakọ akotie Kate na asemo a wode eba ye no na enei Kate no ankasa ba bedru ha owo ha live ya ye ne baba beto aso se ekọ nanimu aka behunu abrantie bi ho ne ba edi nkan wotoso 9 no ne papa no na ono so ba ye no na che se wo ye no ho kokwasa so de bi aka che me ma na wo mnti eze di afi no ba beje ne ba ye be check what to from day one eba na fe watua me pacho me ba me twa me ho ba sese anu nti no bo modern ase obetwen ye enyiwa fidie no enfri ha Ewra me pacho bra na me hwa de wo bag im bra aden enensu biem Time Herbal me hye ya me ka se yi ba kun ani wayi mi ensen bra sanya Time Herbal me hye esia gyemi ni me fiefo enya de abaako ebeso yen we de udi se ofa ni nyina Time Herbal me hye me ka se me di wa dance ya heaven ene de mekwa akopie enti se malaria we draw ne Time Herbal mixture enye enunku o de nanum ato a wontimi anidie no Time Herbal mixture duro no ene ye ma oba a wafa afuro de o ma akwada nofo ene akwada woni mfie dumienu entimi num aduro yi bi se obeto aduro yi bi anoma hwe se wakọ hospital anase lab ame yehu se wo atridie malaria yi bi ansa se o Time Herbal mixture enuri dudu atu a fo ani kire KNG Herbal Center ewe Emrom Abidjan House ana ba akoso wo atonsu papa Chumesi di atoso biem papa kwekwenchi nti enya sen yenya 4 okay nti Collins papa no pani no ena yenu ne papa ni Jamel yenu ne papa ni Jamel ena kwekwenchi why na wo ba Collins di na chi Collins ketwe why na wodi na chi odi Angela papa ni why eni ne Chumesi no na Chumesi na aso hia no why sachere Chumesi no ne ene ayi Collins papa no why na wo hu ne first Chumesi na me hu ne first sir Angela of 5 years Angela no oba pani was saying or 14 years oba pani no 14 years ono ne papa no ne ba ko no na Jamel so mane mienu no na just say wakeka mema na bomu ma wo hunu which bi kra fa mani so menim sa kwanda mu betrase no mbetimi acheche mu a mani wo kekan afemani so me ma pani no the real Jamel ni si hwe nti o ma obi anim se enya ne papa ne Jamel ne da obi eni nya ha ma ba bet na me kan se mu obi enim wodi be ma we ba na kwama ba ma we na de we ba okay enti yemra Chumesi so ti Chumesi no wo no sechere na wawo woni Jamel awo abosome na woni Jamel eba no anya abosome sen ono kra de menene tan na wanante bisa wo Chumesi wo Chumesi no na wo ban keto na nya se wo se no anya abosome num nya sa na aka kire me dabi wo busa me se me hu kwekwenchi no na me ba no wo sei Angela no wo sei no na wo se no wo sei na me so wo abosome num eno na make na abosome num no sabre na wo ne abosome num papa enso ajai
Some me mesi me na nyem ye o ka che me se na woni yimi enya se yimi me kwahye na no do je me mpene na woni abosumi num papa no so agyan na woti ase e de ma kwakwa ntwi no ono me na nyem ye wanya nkasa o so wa ma me 1 million se me nkoyi ma nkwa nkoyi nza na wanye no se abema bema oska se koyi me data no na minim se iska na no de bra se ye de asam no ekokotu na nim se me na nyem no ase no o bie na no a efun ana na woka obie na no efun na woka eti me de totu ne na mfo bebre nim se ade se ni se no madamfo no ode ye me eye me ya pa sister wo gina hwehwemu ahwa wo ho like what na se abrabo mu asese wo ankasa life ebisa ho se it's akwaba ansa na medicine for eremu na fi akwa interview no se ba ye be se aba so ebiemo Kate memo akwaba yeah na mama na promote saying acho bibi aboko Kate se de esisu boso na ehfa na wo se saying mama cho se de me wasante be kwai wanya another one yana ya na neti one na say mba cho debi okay na what am free yeah free or free man so but I say be kwai no me kotina o ma say me too free kumasi akọ umpe he ne kaka ibi na oda so ye wadwuma na eti ho adwuma na tire no me bon kakra okay na se kra de asa me ya shower gel say what side business no na enkra ni nyina wen mba cho mo we juso o mu nyina enyo mo nyina na we juso se si ajuso angasa de etu na wo ho o mu wo ma me wa na so mo wo hwan ho sa ma me na ofa me ye ne ba no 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 oh okay omoko school bibia kama mbacha okay ena wo mo maka ne so ba penene kra de no wo me ho ba o wanwan kwanta sisi a mama me ba ko nzo ko school ho mate ya beba na fe ya ba entwi de na so ya entwi aba sese de wo san hia ne ba entwi se wonya wo ba wo ankasa wonim ne obeye ai wonim ne obeye akra no kra ye nim sempo wo no sa wutu ne diyo se wantu ne diyo wo hwe no the last time kra no a wo hunu wo bai ye da bai bre bai na wutumi Sunday kapre bampo saje ni nyina ye behwe na afa ye hunu sa kra no won sa beka no anasa won sa nka no na mo ma me kwai na me ne DJ na po me to say DJ was one bobemedi you wanna guy me ma bobemedi DJ family remwe injira ne good morning Herbal mixture ya bani say na and the doctor ya dey be man ho aye me wonwa na say monitor show no am say 12:40 something doctor ahu or Cape Coast na monitor me dru he ya na friend me we me na me kuta call no no yes me fantana once no na me kasa oh okay doc I say the see and we changing the mind say who had there your first welcome address no yan fan ye adoyema ohwefo oh I see ya me ya duma anka me ba ba kasa fa yare ho ma ochina no ana me na wa ba me ya juice ka no ya me ya duma bia wunti no yan fan welcome say obi fa ni sem sika 150 cedis pay on famra na maka say we mpakura me nka say bi numbers in a good TV so numbers in a good TV so onim hwe say minim say won kwada hospital da kwa e dia akwasiro obi makwada wada enipa bibre be Rebecca so da hospital da si o kwa hwe lab test e de yo papa ya sika na sika e bajo hwe ko say ko dispense yo baby agi ndro na wo de ya hwe ndro a wo kwa ni atwura na consulting ho no kra no sika ya ubetua hwe OPD wo hwe sika ya utia o ba me ye de wa fa saa no ma we yina mu mama akoye wi a ye say 150 cedis pay ena ye say ye wi nso a eja wo kwan yo da bi ye san ya me ya doma doctor infidie ni indicate ya re bia ye san ma wunduro oh nti sometimes obi o na oba na wo kwa induro ekuta na otu say asa by 5000 kana wabo enuro ne ka 150 no ya ene ye de makwa ne ho I am telling you the gospel truth nti ya me ya doma Saturday doctor miduru ya na o kan Saturday o shada bosa idwa no okay on say ye ya na ye screening ye kasia pa but this time around no
yengi sikebia biem se eka 50 150 cedis no ho ye free we kra de eche say ye free we kra bo de mama kwa free free because 150 cedis entumi mfa wuwie lab test kra what dey kwa hene kwa kwaje card kra no aye say but we ye higher home ma card ye de wo ko OPD when you be take vitals sometimes obi ho ba wo check the pressure obi sense wo pressure si dey bi na ba check no na bibi hye ho ti wo ka say anti na nsem ye adwuma kakra ma bre na anti kakra na ma bre was say doctor mani hundro uko wura consulting ho na say the infident check we na say wo koye lab wa ye ba mu akoye lab test and so 150 na ka 150 no ho mama ko ye wi anka ye beje okwan se ko but ye wi na asanse se nduro ya ma nduro ye de gu roba mu kwana entu yade ase entu yare ase 150 cedis pe netie obi o ho ane de na fibroid mama ko ye ho wo ba na se wo pese kan ba mo kan say knife ana say apaso ana blade ye ni bi wunya bi wo ho wo ye operation ho ye be mu aduru dan ma me ba ko say yes me ko ye operation bi ye mu hyehye me ba cho ye operation ye de obo ade ha ba na me say by the last time ye yes ade we bi obi di ne fibroid picture kire yen papa mama by 3 days na me ntumi ndidi ye you know why because say ode oyi to ho say yi be kire yen sa no mama ko wo hwa na wo sian afem say obedidi ye hwa de bi ye be hwa fibroid for ye nu na kire ye be hwa obi ono so wo kompo madam fi say ponko kompo de boye minim na obroni kan goita yes afọ no so na eno no ye ma wundura ebekwa akọ nane sa ya ready na ede ama wo ye hwa de bi wa ye wie sa nwa mani na akire no so a se wa obaba abadan yase akire de eye wa wasam wa amadan yase nso a eye oba de asam ye de ase for nsem sika 50 Ghana cedis mama akonti na yes ade we enti numbers na egu TV no so no dia wo be fa eye 0553 21 35 87 0553 21 35 87 ni se krom hobi beka se oye free screen bra awo eduro ka ho da yey awo eduro so ka ho boy ye ma awo eduro na winim doctor de eduro bia na ma kwa san we aye kan obi a wa be screening de bia ba no beto nurse we beto doctor and ya me adma Saturday we doctor angasa wo krom ha doctor wo krom Saturday enti wo ba fashion with mu say who concern 150 cedis the eba man akoya 300 cedis ye bia wo ne wo partner okay so wo ba no wo ne wo kunu na eba na wo kunu wo ne yere na eba na wo so for 150 kura wo nsem because ye be hwe obi ye be hwe mu individual enti yan hwa de bi wa obi wo se me pa wo ma ko doctor de tie duro ni bi aba eno ne ye de ma one instruction say dan wo ye ba ko pe wutumi di so a wawie eno no ye say wo ye duro no wo be abstain from sex wo ne wo kunu na wo yere no mo be gya impam agudie kakra okay na mo ahye duro ni kakra sa ma bosom ya so bosom ne so eno no wo de mu nhia ma ko se oba kai dynamic ajo say fide de na meka bibi se ukunu mpo sa bre na mo aye duro na we ukunu bufu so no nhia kra wo de tete no bebi obadun so egu bi abotara obanyam yem se ne baba na dem yes trom ya je duro ni di papa ya kasa de nsesi ya bo original Dr. 3 days asam na meka on a good morning Herbal mixer center tie nie enti ya hwe saafo ni wie a saafo no obi beka se ene papa na saafo na me ba me fa sen ne mbra me si kura wi 150 cedis 150 cedis ya be hwe mofra makwa ade ba kwa yan se wanyin sen bosome nkono na awo ne yame adom am wanka hospital ho wo beduru fie wo ba no so e wanka ho ono so e beduru fie wo hwe nimu sanka 7 months 8 months 9 months 10 months de ko ni 2 years no abofa ne be nante but 1 year na abofa ni ntumi nante 3 years na abofa ni ntumi ha adwene o wodi ni gya hwan na akoye adwuma ya we eduro bi a wo ba de bi be sra akola ne nan ya de aka be mo wako fie se akola nu nyu be nu bi abro so 3 weeks e wo sa abofa ne nante so oba no enante ya yesem na chese mo mo hwe yesa oba na chare nante ya ha ho na sa wa chare kasa wa ketwi no wa chare kasa fa ne bra ya was special ndo edi treating kwala nko ti ya me ya adoma Saturday ya ede ye ne mu Fresisia na registration ni nanse ya friend mama ako mi fra Akoma FM na eba simple udin ni be ofri ba ewie
ma ko ye be hwe nkrofo o mo nso so de no eye stroke okay na ya na bi say doctor stroke e duro boy de ada na ye screen na o manye nyi stroke de mfiri mu and na ye se me na cancer no se Maa Akos nti mo fa nka wo mame oh yeah the stroke nso aka ho o monitor live on Facebook stroke edura ne bo den doctor see ye fa nka ho bi free 150 or see wa badia or they were come enti sa wo hwa me ana wo tie mi a de be bo wo nie for numbers no o fa wo sempacho me ma me ye stroke me papa ye so me ana me nam stroke mu na de ampesa me ye ne se basa me ba mo ho me din dia se me simi fro bi nti krom na eba mako obi se me wa akra nti efidie so mate se wo kumase na me be kumase na de bi wo de gina akra wa so oba ba ka so a wo de wo ba ka so be si ye tere wo tere to but na si wo ya kan say what's a wo ba tuba junction is wa gina wa wo gina wa na wo se me kwa cafe junction anasa Mama Africa okay draw for the taxi driver ni motor for na wo motor be gina pepe wo ya rent strong for motor for taxi no for me so pepe so wo ashama ya bretulaku and also traffic light na wo se me kwa Christian village okay yes so Christian village wa afa bisa se me kwa doctor 3 days original doctor 3 days so eno ano no Kumasi ni Ashanti region for ne baba eye etimetim Lumba junction ntima ko obi ni etimetim ampacho wonya beduru Kumasi a peka because Kumasi obi betuma be si swami obi betuma be si tech obi betuma be si kejetia obi nso betuma be si Maa obi betuma si Sofolai obi nso be free mampon kwan so na eba enti mo amo bebia wo bebia make sure so wo benya car e de wo kopankro na ehwa meduma mepacho wonya duru etimetim junction Maa Akos si me so akọ me ma waduro bi fama me ma nko aye fa na quick start mo what the boss wa na jadam say ta aye won sa da ma ko wa we duro won kan me na me ka kiro on sa card ya yesu ka no se wo gina dom na wo spark wo ka na ye twan na yesu a enanim guase se wo hwe ha no ahwe so obi hwe wa ba wo boss twen na age so ene na ye ka enti misraw sa eduro ne ye de kubensuo na enom wo ye be ma na wo ba ba gi sa eduro ni bia mesofo kubensuo ka wona fa bra ma ko de enti ameka sa ne se peni bia wo tie mi bia ni made akubensuo tumi ye mawie me so we akono pacho di mechi ne yenko gi sa quick start ni bi wo ye oba na obaji bia na wo gi akoma akunu we are bema de oba ye de ba ma wa wo dia na we are making ne boy de o but e kan 150 cities ne ya wo ba baji ni free Saturday we twam a na sa wo ba Monday ne ya de ma o 3 million nkasa enti wo de tutum ni ka eye memene da ya e na ye 150 no yes wo ba na obabo ma akodi Monday kra ye mfiu eno de e bia da consider kakra bet Saturday no wo de ba 550 ye sa de no 150 cities afa ye we dube ye de ma nko oba bi se me no be ma ahya me bo oso obe wale me wonim se ma ko ye oba bi ho a oni be ma na te ne birthday kura dura be ma nka na waso no be se da wa kai no me se credit kura be ma bi nto bi ma na ye because engine ni nkwa yie enti da me de soro so ne se wo ye oba na se wunji nti oba be ma ntumi nto bi bia nche wa me pa cho bra wo bai ba mu eduro bi fa na mate aka wo so aja wa adwa be ma ni wo hia wo mpo se kan mani bedi anko me wie wa mani bedi anko no ma ko bobo numbers ni ma mi 0553 21 35 87 0553 21 35 87 last one 0246 59 41 17 so we do na da so no good morning Herbal mixture bomodi an ekwaje wo de bia wuntumi mba trust obi ebe wo bia ekwaje wo de ekonom ya kuma 87.9 FM akuma mu nsam dwumadie no eno na yede ma wo no eno nti bomodi afa messages no ebrase Facebook na se YouTube bomodi na efa message no ebra sabrede anti bi yani amunim sade adwuma yi esi etie yede ene se yaji obi case aboa no na afei nso no ye hwe se wona wohia moyi obi ho na oyare obi ho no kwa ne ade ye be hwe se ye beboa wo mu nyina da enso na sa dwumadie na bi na ekoso ewo ha na anti bi ewo ha nti obetna se na afei obapa mame na ho ye de adom ho ye pa also Krista dom money adwuma bedasi okay bedasi ene fa date na my head na ko yo be busumi nsia ni mu na ye baby
maame mo di su ne papa edi su ba say hole in heart okay na aya to kro na ebi o de ye baako but unfortunately akra no edi 10 years bi ni senka videos no ho a ka ombetimi edi aguso amaye nti obekan na chese ohia $9,500 I see na emu edin papa but asofo bi nyagidie wo yemu so mfo mu akra ne mra na yebetimi aboa asrese kakra na chese dia asofo no so benya no na omo di account omo ba ye no yampupu yeti okay yejitu mu ye ni tiefo ne yahwefo so yesre ya nti na say wenya mfie du 10 years but wo hwe yare ne senia ema no esitie na enyini ni nkoyi nti yegigi ye no na emra so se kakra na yenya no yedi Manchester Canada ho yenya ni nyina na eda ho saa nso so akra no so apomudi no so kwa na yekofom ti de yenya no yepese yedi ma because mate se na sorry for no mode no breye no so enya kakra okay na se bibia be kwa akodru no o ma hya ase na ya gene nkwan so nti ewie de ba ya yasem yeti ti de aka ne de ye be jaima manager no watwas okay ti said the antibia kanu nti no ye ba no anti holding heart manager yo Marco nti sani antibia kanu aya abribia se what the request ne ba sa na ya ba modern say ye be hwe na ne ayensa be kanu na ye de ama abofra no nti abofra ne papa na nkasa no went to me amma okay also no so ne nua so humfa na esese de no kontu wa tu asafo na wode nkra ne brand bi no no papa no ne ma ne gina ho oh okay akra ne maame yes na won abanti nia yensa kan sese ane ye 61 Ghana cedis 61,000 Ghana cedis ye pese ye donation no ede mano na me beto aso so ahwe what the documents eka ho ni ade nyina bai nti ye behwe ne yenge di echi na chese se wo fiase a won atumi afiase na bi be di echi a ye pesan dia aka ho asafo ne nso modern a worebo no na won so wode aka ho yo nti na ba nti ampacho momre okay nti ye presentation no ede ama akoda no maame ena wa ha ye de ehye ne nsam sebeya omo betumi ede akose say hole in heart ne yade nkaye no enye asem keto abapa obi abefre no osu hole in heart nti no 61,000 ena nyankropo eyadom ema ebra na ma bi etie adwamo no oni abedwafo etimi raise ya yede boa akweda no na wono so etumi de akwaye surgery no eno nti eno na yede echiremo no wadawroma yada yetiefo nyina so ase wona odi bi ba ye efre achiri chese kakra bi a wode ba ye wode be support ka ho bi ena otimi nya sika ti seye nti yada mo nyina amase papa okay mame beje adwai awo na edi asem ena wo ka ebra wode wo bayi eba na we ni da so na woni mi sesika bi sei won sabeka ene ade papa na wodi no efreme dan mame kasa kasa na arefo nte won kayi dan na tachi na oba ne so na efreme sei na sei okay say won saka kakra ye betumi adofo ne aboafo boaye ema etumi nya asembei na woka mami asema meka ne se edi ka de asidama otwe bi ampo nyankopon nokwasem sa wo ka amanfo akoma na medemasem baaye no o manya me no mu yibi abua na meje me ba ne nkwansi wo asida emka onyame de tosu mienu antibi na nabila uno wa boafo nyina asidan kamo de ma hwere me ba ne ho no awurade hyamo nan mu amen awurade ma mo branya kwada amen ye ba ye na nkoma anyi ye ne a enka me ne hwan sikai si ya kwa hospital ye boss kan di me bomani na misu ka ya collapse mpo ahunu bi da asida
aseda na me de ma wo mo obi a oyi bibia awurade hye na namu bibi akoma oyi ye asama wo kato so no awurade nobro no mfa manipa kro no hu se me bana oyi sika se yenye na nkwa no awurade remfi ne da me da wo mu nyina se nyame nhyira wo mo ewo Yesu din mu amen me ba ma bɛmɛ na yɛsimi ko bi man kabi ya ka de me fan so asa bɛ na woka ya da Akoma FM ase ɛyɛ TV3 baatan yɛ bɛyi ɛde asɛm no bɛto yɛnim na ɔde to yɛnim na afuye mu yanso yɛto yɛnia na yɛni bɛtɔ Akoma yɛnim na mutim yɛ ebi sɛ yɛhwɛ mo na meka ya ne se asaf mpanifu yi yema ya bayi nkɔ Akoma yɛde ampa ebo bɛta akyire ampa ɔba mogye no na moyɛ na asafo no ka nyinaa ne se mo pani afiri mo pani so kɔka akwala clean ampa wo fie ha no saa yare din ebi nka masefo da amen nhyire firi soro Yesu tumi a wode ba ade nyinaa na wode ya ade yi no obemma mu yafuru ma aso abapa amen wode mu yapa be dua wo mu sempo otamfo hyehya akole adoya moya ma akole nti no wo bedwire amen adofo a wa akira wona etu no botom na boso mu san sika ade boa ye bayi no wonyame bayi ni nhyira osoro besre ebehire akyere no osoro besre akyere no ayaresa beye one na asefo dia yedam ase si ye ka ebrenti anka adaje baboy no kwa na ne ka nyina ne sei nhyira eye modia anuonyam eye modia ayaresa onyinkyere esrema modwuma no enye yie modwuma no nkoso munya kokodro na mo fa mo baba bro wo so ho be de time ni na ma kra de be ya se go se ni aso ye ni se mo ni aso pa nyame nhyira mo nso na de mo de koye no enye yie na fe mo san fa kra no emra wabra ya ye operation ni na wi ye de na ba okay wonyame enka mo lo ni mwani ya se da masipa amen Akoma 87.9 FM Akoma mu nsam dwumadie no eno na wo hwe na fe utie no na free ochina kwa ye beje mo messages na yatumi akenkan dia mamo na mom ye fan ba ko hana Watakraze or say Marco, I'm happy to see you this morning at your old station or the burst when you may ensure papa and I'm some honorable kwaku menka for you or say welcome back you may ensure papa honorable medasi bebre na yes I'm rested you sashane so ocean live on TV na yamra na yene Kate emedin komo Kate ma ka entry kwaku entry okay kwaku entry yen hyase na obi a wanhwe bie ne wantie bie saa bra ni nyina ante asem no wase na yen hunu die nti a enei entry ani abreye se wo ba bepe ne ba start kano fresh kwa baby a wushi a entry baby amutu na mokodru ye akra no waje no na obehwe no na wo so ma ne hwe no de na si ye kani na akire nti sabre de agya fidie no mu de ama mama meso meda sepa se samre meso mama makonya wa hase de asam ni nyina akosi ye ne se na mete efijase secretary ana me de hia akwaku antwi no si oye sofo nji no ba ho be ye programs eneja odito manim se opeme ana mebusa ne se na se sofo de onti mentwempena no se so ne me antena ansa obede hu me suban enti no osre me mene ntina neja meti ase na mene ntina ye enti yeti hona didima na me hu se me ho adane ana meka kire no no okacha mi so no de onyingu ntime wo ana mi si yo afei nyinsen yi wo ho ema me yare kura kokoda hospital me koda hospital no
kwekwenchi behwe me a oba no okura benku nkitiwa mienu ene vortic kese baako ena ode bre me asɛm a meke madam a wɔhwɛ me no that time na wɔhɔ madam Hana so tie me a obehu sɛ asɛm a meke anya ntro ɔba hɔ no mo no wansi hɔ biem anɔpa no na ɔde bre me wansi hɔ biem kɔpem sɛ yeyi me mpo free hospital ba fie ana me de won fi me just say on my home po se me yeden se me didi se me yeden minyinsem se me ko hospital se me yeden kwakwantwen fi me da kwasi se nyame adom a me de wo fa me ho fa me ba na me gusua da mami we ase e wo sekre mami bi e friend mami ante da ko a ono e na hwe me emla me wo ye no ono na gi me hwe me te se ne ba even se me woska kra me de ba ko di dwa na me de beto bibia mami ne mami fa misika enye hwe mami na hwe me a kosi se me ho chenchen ya nyame adom me di betina kumase enti kwakwantwi de chese ni pini se kura no mensa anka bi da kopim se na menyem me ba we ya o papa nso bu me kwase a afi de hye me bufu a me de ba ha afi de ono a ebeji ma no ho a afi de o se o ha me so opeso oji ne be wo ba de otoso we na toso say we na toso 6 we no na ye Collins why ba ne we na Kofiari na menyem na me de ne ba ha na kola we na menyem na me ba ha. Okay, enti na entwi ebeje asem no ede ma ne ho. Na entwi se onim Eric ana se ono nso eka ho bi na akora mu nyinse no. E bia na we bo ha na we nso bo ha. So se de enti obeje asem no ma ne ho. Because na mfa no. Na mfa na ho. Ba de Akoma ne beje ye ne se me ba ha no. Na me ba Collins ne teme nan so wa. Enti yegusu ayeka Kofiari de na ena obusa me se na akola we nsi so papa we ena me koka se wewu enti woka se wewu na mu hona na wu so de message aba se wonwu ye wote ase ena obusa me se obi de message aba se ye friend kwakwantwi na o se akola no ne papa no no de onwu ye wote ase na de enti na be ma ne ti ase na me si wewu ena me si wo ye ti ase ewu kire se menyem wanfi me da ne pino kula me ndi bi da kosi se me de wo ye nti me kura de minim se wawu ana me ka sa eni se wo ye se saade a woni ne chate ya wo ye se saade eni ombra ne hu asam ne puma sibre a wo ba ya ye ne kan bibia nti ase anya adwuma afi na nani abre no okay enti ya hwe kwakwantwi ono na asem aba ene ye ka ya hwe kwakwantwi ede no ye bia ye beba ketua yi so kwakwantwi no ye sofo na wuhia no mpacho no ba be preach ho anase na wokọ na asori mpacho na obama ye ya asori wo fie bim na ye ya asori wo fie bim wo sekere ho fie no boy be friend na so fie o mu fie ena na ye asori wo ho na me ko bi anase afe na wo pebie afe na wo pe members but na enipa ba. Okay. It's no atsena sorry ankasa. Emma mesakra menene betina emu ho yesakra kwa ya sorry wo banko. Oh woni no. Menene no ya sorry. E wo banko. Obi a sorry anasa no so ya no branch. Ankasa branch obi ye e wo banko ho. Menene na kokko ya sorry no. Na sorry your friends obeka. Me refi ma. No members ba. Mbachai. Na wanyini kakra sabre no. Na wenyini kakra chenwu bebre kwakwantwi kwakwantwi de mecha ne kakra. Okay, na tama wo hu no no se woni oba bia wo na akwam mbacha sa na okachire me na ode wo kwachire na busuafo so se bia me maame ni Kate kwachia me maame me papa ni Kate kwachia me papa na busua na ni mo me ode me kwatena ni sister fie ho but wan kan jere ni sister say ni bibi ne me adentia minima de kro na
ono ka kire wo se ne sister fie no odo abetena ai na ne sister no so ti fie hobi mbacha ye ne sister na fie okay se bi ho a ne sister fie Arabia ne sister na tukwan o wa brochi no no ti fie ho da bi nyina na na ti fie na won so won ne sister na ani nkomo da nka nche ne se bi a wo bi ne kwaku antwi e kire na me be ka kire no breben otina ho di science oh metina ho nya be month kra ada na wo shadem because ne sister ne nua be ma ne nko na wo ho so what you say enti said ye tie bia ne se oba bi ba ho a anye bia no ne sister no e wo so bi oh me hunu wo ha say be so me na wo dia ne me bra ana say obebi sa ne nua be ma ne say wo ya ne den ya wo de waba obi e mi sa hwe okay sister ne busa say ne den ne me boy ne ka say na sorry ba ne me oh asore ba na de bi ono wo shadem anti o ka say na sorry ba ne me na ye meshima me ka try ne sister say da bi me ne obibi e bra wo ko ne dem ho no wa hunu ema ne ema bi a kire say bi a wo oba bi dada wo ne oba bi na ti ana so wo yire me pa cho da bi me hu bibia sa nti ne sister be hu na kire ne die ne si ne sister be hu na kire no ena o se on ti ase ma me ne nua be ma ne ntina die ntia me ma de kroma o se ti a na won ti ase ma me ne nua be ma ne ntina at that time no so kra no na ise me hu adane ewe ana me sina se me nyimu nsu e wo se ti a na won ti ase ema opamu me free fie ho kra no me ti se kwekwantu yare eda divine hospital me kwa akohwe no ne sister ne na nakra etu buru me e wo ho abra menyam ana nya asem getuwa debio na ebia na mantamo ho no na ne sister ni nimu wo ebia sadi ebia wusu bi sitie ebia ne ma bi nti ena ma ne sister ne ka se on tia se because onimu wo ena initially o ka che ne sister ne say wo ye na asore ba ono kwakwa ntwi boko de asore ba ya je ne tra dem asore ba be so fufie bo so me na mo ya fasting ya na say mo ya de wo asemo ana wo sha dem na wumpie ma no aduane wumpie ma ye me na me bibia ofio fio bibia me na me anajo ono so beda wo bia na atama wo de wo be sha dem wo de no ma ho ono no wone dan ti na me wone dan mu hobi me ne na ti ne dan ni mu a okay enti wo hia antwi no edri science na wo fefro oh me hia antwi metimi aka se be 3 months time ansa na menyam oso me miensa okay ansa na wo nyam na antwi sime de me yesofo me pese me study u kakra na study na twumai me study so na chese na masie sa na masie we de se go yesofo me bro ni mama ko me ho yes we de pa anya sam ketwa etwam surprise we surprise so ho na chese onim se me ba be hia wo henti na de time ya ne me wura haram say hey okay obroni yankwai medasi bebre busiafo power specialist Herbal hospital Dr. Akos Eduaya ene aba no na ye base ya wapomode ho nkomo no a ene o edie eno nti ya na nkomo no ye wo dese no a wutie na wasom ye wo dedede no na wama wapomode ho nsoso ehia papa eno nti misre wa yade bia eha wo yade bia etete wo no bomodia nefre na tu anamo na bra ya so na banko ade a ayaresa eye wo dia ye number no je na ye nto ankomo no eso eye 0244 54 54 44 44 22 22 0244 54 54 44 44 22 22 0200 0200 38 38 38 38 31 31 0200 0200 38 38 38 38 31 31 na ya WhatsApp line no ebi obi wa brochire wo fra ba ha ne ya na ne boarding enti obetumi afresi
si WhatsApp no so ana kompo na ebefua won sanse bi na egu pese wutwa ho picture obese wo ne Dr. Akosua Dua ya di nkomo e WhatsApp no so a WhatsApp no so e 0555 79 78 78 Fred Dr. Sisi anachese ne no enkasa na fa yare na eha wo no tu anamo bra ya so ye na ansa na ebedi yade ne ho nkomo no mamenka ye nnuro tatahwe we dwaman so enkyerɛw na wo nso kokoto bi nanonom esanse nkrofo a wo mo etonomo no adansi a wo mu die nya asem keto akra obi si malaria aba wo nse na nse nsuo no ye no fe enti pai ntontom papa nya asem keto a akeka wa ma wanya malaria fever mehrew wode wakwa check ya ka cho say malaria bomodian ne kope edua ya malamix na bobobi nunum bi fagu nipadua ni mo na ahode besa ba malaria no wono ose wode sebo wo bekwa ama hoto etumi abafie papa eye edua ya malamix afei obisi meyefunu kekame meyefunu ya meya mididia na meyemu tumi saa ya meya saa eduane nsoso minidi yenso a eno nsoso meyembe meya saa etode bia na meboso hyehyeme mididi eduane ni ginagina meboso mepaacho edua ya SK eno ene beboa ama si yefun yade yefun keka osa no a eha wo no ebefiri wo ama hoto etumi abafie ene wo eye Herbal mixture na se dro we dia mese wo no wo ye general efrise ye ntwen se yetinya ya anza ne akwakoto Herbal ye ntwen se ye yefunu nya ya anza ne akoto Herbal na emom no ye koto ne anonom sa abre ya yade bia ma yetinya ya ahode bia ntenkoye no ye kononom Herbal mixture ene Herbal powder no na ase boost immune system no e dia ma ye kama entubo se de bia ho odene enkrofo yare ne edi wo mokwa nso de bia ho ode ebisa wa wo se eye Herbal mixture ana Herbal powder eno na me no ma ho ode akosoro saa no na fei ye de jirikejiri no edi apeso eye jirikejiri so asam ne wo no mani de je wasa de ni nyame boyo nyame boy ankasa yenumu odo na so ade no nso so ye guy wati ase easy see na je eye guy ba ekoye ene yesi wo so for credit dem anache se wa ye yi so ho odura bonde an oye so for edru dem ode a oboa so for sem no credit kan obey ni nyina egu o enti ekopejiri kejiri na ya nonom na chese aboa ya ma ye mensem na kosoro won se de bia ye dwuma ye na tenase ne doso ye di akwane aba ye nuane a ye di kra ne se bia duru bebi a enkoyie saa nutrient ya wase ye nya ne saa nti ebe wie chire no na amamman na niema bia ba beje ho na bosome so wonya jiri kejiri na nonom a ebeboa eyi amamman ni nyina efiri wo na duru dem ho a wa kire wo ba ne se yesasa wo no wa ba no wo bebo adwuma tatahwepa eba san so eniji befie won ze ma ko te hu se oba bi ni kunu de bia ntokwa uko bi san so obi entimi ntiremu a na je se ye no eno something dey ti ko pejiri kejiri na nonom na bibia enye fine enfama obi so obo wa kuhu ke obo wa ma ne bo so hyehye no obo wa ma ono ate nkasa afi de obre mesra kona kope cough care Herbal mixture ne nom na ebeyi ewa ni nyina mama bi abejeje aboso nyina ebeyi efiri wa ma hoto abefie nroi ubora Herbal shop bi emu abenye bi actor na ye ko power specialist nso de a na chese yade e friend se hepatitis won ye mfa ne mfa ye mfikyire sanse Dr. Akosua Dua ya waje ho awards ahodo hepatitis adawroma enti mesrew obi se eno so ye de e ben ya ma menkyire mu wo brebo no
sɛmfom so ba ho anase yade ba ho a eye problem srade beye mu madontwoma ne yɛse fatty liver ɛno nso eye problem brɛbo ne ye kidney no eye adwuma bom wei so wei asene na wei nso so wei asene ba ko tofo mu ana kyese ba ko adwuma na ye den enti ye brɛbo na ni kwan se problem eba ho obi se me na ase timi taatai na mefu adoa me ho hyehye me ni pedue mu tutu me tinka se ehwe me memfe ehwe me ba cho hepatitis no ai eno ana ema saa ne ema we nyina wuhu no wanhwe ya beka se eduabo enso na enye eduabo ya de friend hepatitis wo de ba power specialist doctor be show amachesa hoto etumi abefie na obi so wenya diabetes wo sugar ne ko soro enye o eni kwan se basa me pa chow to anamo ne bra power specialist ba hospital na yema sugar ne meda baby e wo se eda ama wo dwunso too much wo fidi he ko ofori krom ha ya ye be yi wasi formansa na baby a wo kokora wo druba dwunso sa de asemo a me pa chow bra na yen show na problem no yen free ho emfa ma me se yade bia wo de ba power specialist a ye di hu dwuma obi si kompo aba befuo me minim entimentimi nsha atade pa me na mana me fere me srewa yen operation ya na ma akododo na asuro se ye de se kan ebe kano no chine bia de ohawa ba ebi kra na o se me da na ma nsori bia ma na me yende ye wo de edro ebe nane ni nyina beko doctor de wo doctor Akosua de ye nyina ye nim se enye ne oba ekra na emu bi wo ho a ye nwo ye so ohun nti wa ye adwuma no ache o experience na anu ya akra no osa Akosua ade ni bi ka ho a ya sa ma na bosobode foforo kra nti no fa kompo ne bra yi won se fibroid nso ama enne ema dodo na omu ntimi nwo nyinse na ye de ama wo mo efo ya ye kapu hu na abeka so wanyima mfie mienu ni nso eba ma so ewo mu ana kukuru onim se eba na echi nsusu na ye fibroid ene da ye fununum eba sa na se wunyinse kura obepon because baby e wasa akra ne koda no e ho na fibroid di mirika akohye we nti o mma kwan e ma foforo bi amma enti misro eba ne sa so na ya no manya adwuma ye no ye akra na hyem na anadwo na wo ma beyi na kobobo nsusu na enye nipa wo hu fibroid no mo di agro sa no enti misro na ye mfa se kan so nkan oba ni nyina be na ne akomoja nsu ntu no aba betwitwa ahwe wo de etu anamo ne bra power specialist eba hospital na abedru a obahu se ye wayare sabia o ene ye wayare sabia papa ya to ni din se power edin power no kredi adanse enu nti frɛ yɛn 0244 54 54 44 22 0244 54 54 44 22 0200 38 31 0200 38 31 ya WhatsApp ne 0555 79 na ya wo feyi ase ya ne Jasbro filling station no edi nhwe ni mo me ma me ni nyuma penti no ya to hodin edua ya junction o kan ya mate ni besi wo ho no mo akwan ho pe nya yira kwan ena enkrafo nso amohweye mo nso mo bekọ eye Anaji estate anasa mo bekọ Kwabenya ACP main road ne so Kwabenya udi ofri pokriase ase Kwabenya ofri Kwabenya ase Kwabenya obesi wo ho a na eye takradefo mom akọ Anaji estate ye ni Anaji primary school no ebo fipam anasa Hantaman Rural Bank anasa JT Washing Bay ho no a utu anamona banko ade amese ayaresa ewo Dr. Akosua Duaya na sua ya efre wo se power specialist eba hospital twen wo se bra na beje ayaresa ntimako meko na nka meba no ho ne se ma beto wa hei enti dia ye dia ma mense opreko me ma me efrim enti no enti me se opreko na chese wa makra na se so a weni tia so ho ya de fetire ho ubo wadi abeti ase wadi ase okay boni ya doma mati obroni nyame nshira papa ya da se enu ti bomadi anakwe na wonso ekwaje wa yarehwe ya boma kwaba de eba Akoma 87.9 FM
akoma mu nsɛm dwumadie no ɛno ɛna wohwɛ na wotie no wosɛn hwɛ no live ɛwɔ Onua TV na ansa na yɛbɛkɔ na afei yakɔ akɔfɛ ma Dr. Akosua ya no na many Kate Enison ɛna edi nkɔmɔ nti Kate sese yɛmra mɛhwɛ yɛkɔba yɛfa hene yɛyɛsɛ ni adeade abrantie wonim ne bɛyi wonim no kwakwantwi wonim ne bɛyi ho di ho na ne sɛ yɛba ha say no last time na menyem we ya yɛba ha no ai ho di ho na no ba ɛno kra no ɔba ha say na ansa wo be huna kra no no wonim no mbacho de wo no no wonim no no wonim me ɔbɛhwɛ ne da na wo so akitikiti no ɛna ɔba afie na yebusa ne sa de nti na me wo ye no wen si ho a say fio maame na ɔhwɛ me ne ade ɛne ne ye ya ɔde kɔɔ no ɛno no wa fa ma hobiem ɛne sɛ ɔsan eba behia ye behia wo studios ha say no I see ɛna wokɔɔ ye no nso wo hu ne biem ɛno kra fie say ni hu ne biem ache asam na cho because we kra ɔkɔ for years akra no hu no papa sisi obe hu no hu no papa wo hu no no eya obi so papa say dabi so papa say bebe na ɔka sɛ ɔpɛ so ɔbɛgye ba no ɛno kra sɛ nche bia na nsɛn mu hɔ ɛno ɔbɛ fia na wɔfrɛ wo ɔfrɛ me phone so wɔnsan trefo ɔsan frɛ wo phone so nka ɔbɛba hɔ no ɔsan frɛ wo phone so ɔfrɛ me phone so sɛ ɔpɛ sɛ ɔgye akra no ɛna me sɛ me nko a mentimi ne nka no ko dɛ wɔ phone so enti sɛ bɛyɛ a ɔmbra na yɛmfa baabi amra ne da na yɛmfa nto hɔ enti asɛ ɔne meyɛ wantwi na mede frɛ bra Ishmael wɔ phone so a meka kyerɛ no yɛn nyinaa na yɛyɛ conference call na ɔse bɛɛmɛ sɛ ɛbɛyɛ a ɛne ɛsan bra ɔnsamra na yɛnka ho ase because hey ya na wobaeɛ ɛnyɛ wo na ɔde wobaeɛ but ɔbaeɛ no wobɛgye ma ho ɛsɛ akora na ɔsi ne naa so no yɛ ɔba enti wobaeɛ no nso abɛhyɛ bɔ no wantimi andi so enti ɛne ɛsan bra sɛ wayɛ ready deɛ a bra na yɛnka ho asɛm na gye woba okay na sɛ wonim baabi a antwi ankasa wɔwɔ minim asɛ ɔfra a ɔse wɔyɛ ɔmo kyerɛ nsa no ndwuma nti asɛ ɔnka baabi faako a ɔyɛ adwuma no ɔyɛ ɔse ɔne nanam kronkro so akora ne nya mfie bɛɛ sɛn sisɛ 6 years 6 years 6 years no wobɛtumi akasɛ bi a wadi ɔpapa sika 100 cedis anasɛ 200 cedis metumi aka sɛ wadi ne sika 50 cedis yei ɛwɔ ha yi a de na ɔmo ba ha no 50 cedis ɛnɛ wɔbɛgye no no nso kora no wansan a mafie a mehu nipa a wɔboa wɔn ma wohwɛ akɔdaa no wɔfrɛ wɔ phone so na ɛno no wote asia na wɔbɛbɛ fie anaasɛ fa akora no bɛhyia no na wɔmfa na adeɛ nkɔ na kyerɛ sɛ asɛ wɔayɛ na adwene sɛ ɔgye akora no kodɛɛ ɔne me ka no wɔ phone so na kyerɛ sɛ nka me no mayɛ no kodɛɛ ɛna me nso mesi mentimi nyɛ saa adeɛ no ahɛya na ɔbɛgye akora no tu mu sɛ ne ba nti so wɔpa akora no a ɔnsan mmra hɛya waba na ebi a yaka 6 years 50 cedis akora no kɔ school mepatwa ɔgyina sɛ mepatwa akora no sɛsi ade ɔwɔ class 2 6 years class 2 class 2 kyerɛ sɛ me maame na mede no kɔ me maame na ate ne school hɔ nti asɛ ɔmo a na ɛde ɔmo fa nteteyɛ mu wɔ hɔ a nti ansa na ɔbɛyi na kɔ ebia n'anim na akye sɛ akora no ehu adeɛ yi ansa na wɔde no akɔ okay nti waba okay Matias baba animo me baba abɛgye me ba no mo fa me kama me ɛka sɛ na abɛbu di ama no Kate ase ayeka obɛbu ka sɛ na ama no 6 years 50 cedis obɛtumi atua 3 billion dia ya gye ne sɛ 3 billion okay enti kwaku adwe sɛ ya gye 3 billion te so ɛ madabi 3 billion na ya kasa fa na se so sika pesa 3 billion is me ebra because oba be boss akra ni age na wanya the 6 billion because akra 6 years papa 50 cedis ya de won ba no kra ne nkoda bebre gina ho a
enya de a wo behunu wo ba no ohunu ne ba no ana ya mo enemafo aba no ye de na to ye start ene ye de ya to ye start na da bra wo de akra ne to start wo papa hunu no acho de me kra me if say me touch phone say me ndo bi mbo okay mate enti ya je 3 billion bacha ansa ne ye de ne ba na ma no o de ba de ya de be ma no o de ba de ya okay enti o de ba ya de be ma no sa na tie enu enti kwakwantwi se nei wo so ya be ma ya wo boss e de se wo nantem de ya wo de wo bi se wo nantem ampa cha obra forward oba ne de e yoba wo na wo to wo pa e de e wo no enu enti ye ntumi kan je ne se yemfa ma na emam no se papa beyi nani na wo de atena ba bie wawo bi aka ho wawo pa wawo bi aka ho okay maybe enti 3 billion Bachai. Don't worry. Ma Brown. Yeah. Good afternoon. So at your home, Miss Mitchell. Abrewa, watch it at home, boy. Okay, I've been a family runway. Akoma wisem dwumade so na ye joda se de wunimu amenso minim no na ejoda dru sei na tu no kroko se kwa akobota na watimi ehu se apomode nkomo ene yedie na yen yatena se awiei ene wo twetwe nkomo Haxa capsules ene Haxa mixture empanimfo ne ene wo ahia yedi enkomo hyane so se apomode yade aso obi de chewa no adomo papa ene wiase aye wom na yade si onyaye no ne kra yedi enye ene yensuo no munso enkoye enti yade ne de eye den a ye twe mu ni betene eye pa ebeba na medofo se yade no ba eduro ben ena ya na wonom se de be ya wo honam besi ekentene wafa na ade achi ni pebu nkamfa so ekọ wo munwuma so no wonso benya hoodi ni bi ede akọ eduro ye ka ho asemi hya ne so se eye yefuno yade aduro na yefuno yade no egu ahodo wei eye de adokotafo aka ne se ebi a waba ama ya diagnose ahye nipadua ni mu ehunu se yade a ye frɛ ne se ulcer ena wanya ene na eduro a ebetumi aboa agye wo ede free yade ni mu eye eduro hack healthcare kofa bai ede aba edwaman so ya to din se Haxa capsules ene ne mixture Haxa capsules ene ne mixture Haxa no eye HAC na wato dash na wudi CGR aka ho sa ene spell Haxa no enti woto aduro no na sa spelling ya mede atodwai enhu ho a pacho eye mite eye fake enye original na hack healthcare ede aba edwaman so ebi eno no empempi ya na nipa binum etai ka se wo bi wo hona so nya yefunukura eye ulcer na ne kono aya na ede ne ai eye no kura pa kire se ene no ma yade ne kura ne nya de hwahwa ne hye se ekuro akwakoto yefunu mu eni entumi hye ho na kampese wanya aduro ede amanonom ai matimi no ma ya adwene ewo kwan bi so nanso unim se wo mo no wo ni aduro enti na ya na wo mo ka ne se ai na ulcer de enhye da nikio mpacha wo boa aduro ni bi no wei nyankopon amfa ama ne nye ne de ni bia na de nyankopon ama ne nimde unim se ahahan no yete ne de wonim so de enoa ene doctor kikia wo ye kofa bai edema hack healthcare wono so eno obo ade adaroma wo che ne nimde a enei wode aye adura ye fro ne Haxa capsules Haxa mixture na wo ba kuma se asantimantem ha hinkura aduro ne ya eyenti dodo na abonemra ne se eye all satanfo aduro hye se uni wo bi eye atanfo makozu watanfo Benibi unibi won eye fine pa na hye se uni obi watanfo anase obi eyi nanim se ompewasem mo won se empempi wo no de wo ye no eye na hye ne tan ye bia wo ye papa ye ne tan do be ye bia ye ne tan wasa ye ne tan wadi ye ne tan kasa ye ne tan enti ba bia wo te kura no se nipa ne mpese wodi na nipa ba be kire ho sa na ye duro na ya to ne din all satanfo duro no ensan se wo ne yade ye ulcer ne ya atamfo nti ebowura nipadua ni mu atamfo adwuma nko na eye enti hye benkum hye nifa eku straight to yefunu ni mu
na nea ɛsɛsɛ wɔsɛ ye wɔ nipadua mu ɛma ulcer no edi free wɔ nipadua mu no saa pepepe ɛna ɔbɛyɛ edi free hɔ edi ama na wo ho nso etumi aba wo ntimi dɔfo yi wo a woda ho a wɔso yɛfono na efitia no pa bɛpem sɛsɛ wosi aduane wonya bi ntintu yɛ madan a aduane ne ko nipadua mu a sɛ de ho besi akyere wɔ yɛfono mu no pacha ɔkɔtɔ hasa capsules ɛne ne mixture na ɛnya yɛfono no mu adwuma ɛmfama titiriw ɛne ulcer yadeɛ no etu ɔsie deku a ɛmma biom sɛ de bɛyɛ a wɔn so betumi anya ahoɔden na wɔnya ɛnan ɛne srɛ ne anentuo agyina so na nkrɔfoɔ kɔ a wɔn kɔ ɛyɛ adwuma no wɔn so watumi ayɛ bi ama bibia ayɛ kama yɛdro no yɛnya chance sɛ ne ne wo edi nkɔmɔ a aya ne yɛka kyerɛw sɛ ɔnsɛ yɛ ba yɛ modin baako nya baako yɛ bodin sɛ ɛyɛ hasa capsules ɛna afei hasa mixture deɛ tie nie wo ulcer yadeɛ no ɛtete wo no yɛsra wadama sɛ ne ɔbɛtɔ baako agya baako deɛ ɛne agya itɔma yɛn woyɛ ne saa yɛpɛ enti sɛ wo pɛ sɛ aduro no yɛ adwuma paa na wo nso timi de adanseɛ ɛba mmɔntene so a ɛno na yɛ ne agya atoa wo sɛ wo kɔ akɔtɔ a to capsules no ne to mixture no ɛka ho sanse wodi aduane a sɛ de nyankopɔn ayɛ nipadua no ɛyɛ de yɛ abanum nso enti capsules no wo memene no na wo de mixture no 18 no na akɔyɛfunu ne mu straight akɔyɛ adwuma na ma ho aba wo ntentam so enti mpaacho wei ɛntwentwɛn na ase bɔmɔden sanse ne nkrɔfo bobosia de twema nso na yade yɛ da so ɛna amɔbosia ɛmfɛ nkumfiri wo nipadua mu ɛma wo ho ɛma waduro ne din ɛyɛ hasa capsules ɛne ne mixture yɛ numbers a yɛde ɛyɛ adwuma no ɛyɛ tiawa wei akɔda akora tumi bobɔ ɛma bibia nso etumi hyɛ yɛ n'ani gisɛm sɛ yɛn bottles ahodoɔ nyinaa nso ɛyɛ adeɛ sɛ numbers no egu ho a wo fra doctor ɛne obedi nkɔmɔ a aka akyire bia paachɔchɔ number no etu baabi ɛfama yɛn 0240 23 83 10 0240 23 83 10 makoje ba ku ika ho 0203 822 855 number no we apɛ yeni number bia ɛwɔ baabi abiamti we kura ya ahyenso de abehunu sɛ ge ne kasa no obobo number we nti otu aduro no na se number we amabobo no engu ho a mesi eye fake eye mite jaya aduro no si ne esi ho ne kodi wo hia na emom hu sa number si ɛwɔ ho ana kyɛ sɛ original na ɛna wato na nyaminti also na atena wo so akyɛ no ebefri ho Danny Herbal ɛyɛ mo amu wo kumase ne montene so mo kwa akɔpɛ bi ato Takrade AA Mensa ɛna nkran de yenim dada Okanshi drug lane ɛho na enuro no ne dodoɔ mu no egu baabi a ɔman mu herbal shop ɛne pharmaceutical shops bia wɔ no wo kwa bisa sɛ yema also tamfo dra ye frɔ ne hasa mixture ɛne ne capsules ne bi ento na wo ho ɛma wo ba pemfo de wo ma akoda nufoɔ ne de wonya mfinhye dumienu ɛntwe ne ho famfiri ye dro ho ɛmfama yɛn 0240 23 83 10 0203 822 855 Marcos medase nyame enhia ho papa pama Abraham edase Akoma 87.9 FM Akoma mu nsam dwumadie no endo a ena wo hwe na fei utie no eno nti sabre ka ye ho na nsa ne ye ko na ye ne Kate ena edi enkomo bema no ese wo ba abegye ne ba akoda wanya mfinhia ensia bema ne hunu kura wo hu no sese wo so obegye ne ba Kate se wo de akoda ne bema no a agye se wo tua 3 billion chopable Ghana cedis asembe ba dabi. Okay, mame Emma Wedrupa enomo ATIMA time Herbal Miss Abomodi anenum bi nonom time ya de bre ato yade no eso wapitete na atekoro na ewuntumi enidi ohonam dua ayoboho te se kontom na yade akaja na se kambu sauce de ewuhia time Herbal Miss wononum bi a wanum beda ho ubetimi atiti bi ade atiti bi awia ma ho atopa na time Mr. ne capsules ne de hyene so mame oba wakosia kuma no engine no no eno ne yade gi yaze eno ntimi zrewu adabomodi ya nunum bi wonunum bi eno na chese siesie baabi a de ama na eho no ayese yopo
mahonya de na ba ne cha mahonya kama okwa no waba ye no tia ha no kra so why cash ne la ja ka gudi na just won so oje yade entima engine enchime se wada eno so SIBC immune system ne pa obi e wa sisi abehwe na oyade 1-2 no fe we here time Mr eno ne capsules no ye no bom yentafo na etumi aboa we ye pa na hyene so obia etumi efabi ubenya bi Herbal ne pharmacy shop bia mo na mom no bomodi asa openudopo twom atudi afre 0244417669 0244 41 76 na chese yekọ yenimu sa na wa winimu se enehe ene uhe na nkabi fifibo na wamatuama bibi se we are AFR deodorant and roll on eno na wehia wodi e fa ho wodi fa ho atusa bibia kama oni ye womu ahodo bebre enu nti ni a eje wo no wadawroma no abomode no apoma adia so free and passion enu no just say a last long one kasa obi wo ye adwumaden fifre ni ade no enche obi o fifre te ne pa Mr. Wada 24 hours na enu no ni hwam no kama lemon no kama pa lemon so de na se no bi na me use na nka magije ho enu bi na me use me kwa ko pe bia to ne ya enu ti man san ka bi free scent passion no o ma wonsa e ka bi e bebo free scent activate eno so e ka ho e bi e ma we ye dry the whole day ya che se wonte enkaboni bi enfifre bi antete oni ade a san so e na free scent smart obi ho a wo ye adwuma wo kwa pe client bi aba be ko na fe nwat enfifre wo wura dem se wasesa Mr. Wada yes I wadwuma no kra no etumi ball enu nti bomodi asa wonsa beka ye free sense mat no ebe na ubenya bi Kumasi shops na Comfort Donko Cosmetics wadum pizza Teacher Cosmetics adum pizza to Wada and also ubenya bi sanso enapo Segolens Ziwe Cosmetics adum Felicia Bako Cosmetics and also wadum and China China to so ye catch cosmetics and so no ubenya bi enkran shops and so obia cosmetics drugland ubenya bi TT perfumes cantamanto so and mother cosmetics and also kanshi ya what Regina CMB hwa so na Mrs. Akoto and also kanshi ubenya bi takra the shops ubenya bi atono ye color supermarket market square hwa so and Stanford Cosmetics and also market square ubenya bi hwa na ube wo de bomodi ane frey opendopo chomu a what the friend name Friend Pulse Royals Enterprise onom enede abantu ube frey 0544 72 68 82 0544 72 68 82 na Emma wonsa enka AFL deodorant roll on no ebe na wonso fa esiesie wo ho na ho yehwam abribiara Greenfield Scientific Herbal Hospital and ye come for Ediama wo Mr. Wada enei yade ani wudi esie yade am wawie what it is kontebe bomodia yade bi yada ene aye no Goliath ene teso no Greenfield Scientific Herbal Hospital se oba wo mo ebetitu ase deku de ma na so sika kuya wabi ena wo betua enfidie kukudam ene yade agoni enfidie timi ehunu yade bi antini so ne tutu yade ase o pe ba bi a wo benya wa yade sa yade na wo de chinchiri dia last stop no Greenfield Scientific Herbal Hospital stroke ni nyina wo ba ho a enumunka enye mepache o ya bema ye fra wo krawa oba ye so ye bonini a ba bi a wo kwakoje oba entafo no Greenfield Scientific Herbal Hospital enu ntibra ye wo ultramodern laboratory wo ho na wo de wo ba liver kidney test no ne ho ne mani nyina no ya ba ye ne kama ede ama ye resafie no ho na wo hwe acha kwanya ye wo nungwa adogo na last stop wa free 0243 98 39 06 0243 98 39 06 and 0261 65 18 98 Greenfield we yade no ne last stop wa na shane so Emma me say Gospel Funeral Home ena se wo pe adaka pa na fe wo de hia no odofo no maame no papa no wo ba no bibia wo wuo no wo de atum kama na che se wa ba baji o sa adaka no eno no mfati entimenwe
afebɔ na dem papa ni bia mfati ntumi nwe omuntimi nwem omunya access ya wadaka bi wa o wodi abudi tu ba wodi wura adaka ba bo santati ano no mamu o mai o se nya na mo na de aduane abo sa charia pa cha na da hu hia eno tu he baba dia wo pe ba bi a funeral grounds no ye be decorate ho e dia ma wo kama efunu no ye be siesie ne kama efunu ne dawa bo se efunu no wa yes so no wasrasre me pa cha obenya bi efunu se kutu mesra wada on se flowers no ye wode customize yankasa ho ebi ho aya ye enapa asopa ejapa onuapa okunupa ebapa hwanpa ni nyina papa ni nyina ebi ho ye be customize flowers no e dia ma kama yisi ado no eno so ope ambulance ya eno so obenya bi ope dia mu no tumu no people ne de ba eno so obenya bi e ho na sister kra de yi aba kra de chese wuhunu a areho na afese ya areho bi ebu ya decorate was ya bo se pictures ejina wosa na no mi ko bi ya mu se ejina wo mi se ma mi na enya ni se we ayi no ni nyina no oboye ni nyina bi mamo ese wo mu be ye bi e de ama wo se wo ye wedding kra na se wo pese enu aduane ma wo ana pokra se ayi no eya obi wo nko asore nti e basa na na e pese fo be ye wufu so ani nya omo ye bi ho ni na ye be ye be ma sofo a wo be ba be ye wufu so e de ama wo omo be su ama su wo ho obi obesu de ama wo asantifo su ni nyina ye benya bi e de ama kama coat a wo de be se mu no wada ho ase kunta eno so ye benya bi de ama kente su ye benya bi je se e de kra na wo pa ye bi mfa ma wo de bomode anabra wo ye wedding aduane ene ho nsem nyina wa yie na se aduane ade be serve nyina no ye benya bi ama God's Funeral Home Casper shop no wo ba ho ani amobi asafo ye ben labor ye ne Pharmaceutical board dan no na share ni mo wo de obi sankala to a wo be hu ye frame office line no 03220 062 21 03220 062 21 and 0243 73 74 57 na eno no oba ye behwe se ye betumi aboa wakwanu asenyi na so we ye wedding bi bia besipi so for Herbal center say ene menka cho say yade ne de ati se papa na so eho na aba ubenya wa yaresa yade nyina last stop no eho wo de wo ba ma ye mo wa bomo ni efa wo mra okwa wankasa na abeyi wachia na afa wo de menstrual pains no koko no ni nyina no ose wo ba edro wo ene Herbal message no yede ema wanonom na atimi atutu ase deku ade ama so for Herbal center wono ne ebo ne mra ne se ekurase doctor no ekurase doctor de wono ne nim yade enuro bia ntine so enu nti kumase breman obenben mu bomode ane ba ho na Herbal message no benya bia to wo Fred mense ba wo keu Akoma FM ha se ya me entrance no wo ba wo benya bia ne askwamo no ene hwe ne mu promise ba wo ye FM sanso na sax Pharmacy Patase Blockhouse Time FM Obwase Free FM Techiman Paul Herbal Ewomrom Top Amazing Herbal Ewatafo Methodist Church wa Jesu Government Hospital entrance wa benya bi Otek FM na anointing fast food and carry ubenya Freyen it was 0248 67 22 71 0248 67 22 71 na Emma wonsa enka yenro no ebi na bra ya kache beja ya hwe na mu Charistic Ventures na ye kanfo wonom ede ama won ye yenu pay ene ye dia ba begu dwaso no o enu nti wo de bomode na ebra Zahara Herbal products no ebuso ewo edwem oba said ye tie bia benya bi o kanshi Draclane wo benya bi o Herbal pharmacy ni chemical shop bia mo enye na eye Zahara ye was Zahara Herbal products no ni nyina so obenya bi na waposo no ye ya wa yemre won pem oba be ma ni nyina no oba bomode ase obetumi enya Zahara enro ni bi na won so watumi anonom na atu yade ni nyina ase bia ma wo Charistic Ventures de yenim ye ne yenim ye 0246 34 83 0246 34 mama kai wo say enese wo pebosia e de aye adwuma bills microcredit ewo wonom de yese ye mabosia free
woroma unto susu ho nanso ye bema osika ebia na wonya adwuma wo pesika ye adwuma ye bema obi ebi so kra woje bosumi akatua nanso so kwame ahe enso ba bia wo pe bi e de support ya adwuma na de ahwefia ne nyina so eye bills microcredit ese obomodia na wo de wani kire ho a ye bema obi wen collateral bia ne ho deposit bia ne wonya afeni e kasokofa wona na wo ebra na ansa ne ya ma obi da bi wo de wuhia na wo Ghana card oba ye bema loan ne ebi na wo so de akwa ye adwuma obetua enu te fa kwa ye adwuma nkodi 0596 92 08 33 0596 92 08 33 eye 3p garlic mix American for ediama we any edupan no 3p dia bomodia eye garlic any ye de aye ye de niam ewo no makeke ka ho edra ya fancy jaso na echese eye natural eye 3p garlic mix amese wada o ma mi bi ewo pressure eye 3p garlic mix boost immune system no oba wo ko fichira wa ya ase with sugar level no wa ye kese do stroke no entese we ye asthma no wodwo so ntentem do wafu no aye kapusa no boada asan de wohia eye 3p garlic mixture be ye wo ho adwuma ama wo ankasa no obebo won sa no ankasa mpa edro bi ewo baabi obenya bi ewo tane e ba Mr. ba kwalena ka ba RP dange and afi Angelos nso obenya bi eye 3p frayen ewo 0248 92 88 24 0248 92 88 24 Shannon esse no eye glass bottle na ehun no eye red ewo ho so ho na de garlic no de kokko no ato ho nti ukoto na ente saade me pacho dito na grow fine makes you grow fine no be oba we you born brand say Dr. Menses no enu nti oba wo ankasa wonu say wonya wo menopause na so won fiti kromo no ema ye eba so na atwa etumi waya ase eya wo ya ne sa ne ma no hadwene ye pa edura wo hia eye grofine emema so no mo a ebo mo sisi ho so wo wonu aduane wo gya ho ye gya ho adwuma no wo de eye grofine herbal tonic no ema wonyi ne ye ema ho ye fe ye de koko ene enuane ro na afra de aye enu nti grofine de ho adanse no tempo no anwea bombo de ase nei wo gye number no obekwa akope bi ato no wado no na so de wadanse die no etumi aba pharmacy ne eba shop bia mo grofine herbal tonic enye na Mr. ba kejeti amrum apedan kejeti amrum smart eba obo ase PFA pharmacy kwalena ka eba atafo new road Kings Walk Herbal one cry Fred Dr. Grofine e was 0244 59 65 0244 59 65 32 Grofine makes you grofine anything no bomodi anse obetumi ama wonsa aka ebie na yanko commercial break mra yeba abedwafo ebebem na fe yaba ahoma so ya ka janwa gumu pastor Julius antrefo wo bo wadi kire ne ba bia se want yan sha se kwase we ya ba wo ye gina ye na so we have been introduction we ya said ase enu no sabre bomodi ase obeka ye ho na with the messages aba say Facebook and say YouTube with the messages eba ye ben kan Akoma FM 87.9 Kumasi so say ye de ebramo ane isa pepe na etie wo hwe wotie ene no o say aha ene no asesa ye timi ye nkonya rof already mo no e Facebook and afa TikTok no se da bi YouTube on se da bi and then no asesa and mo no asesa sa pepepe na etie ene dai mame enchia ya hwefo ene yetiefo nyina da na mema obi biada akwa ba sron kokora ekwan eso sesei Akoma FM 87.9 Kumasi Akoma 87.9 FM studios na eya na behume hwehwe me heya amo ka asma yira me nya anyira metete nkwanche heya ase aba ba mentia adwumayefo nyina na fe mentia ye mia menua ba antibi mentia antibi na me mano moni adwuma
me man mo eni adwuma no kwasem se wabo adwuma yie papa nti ma me chiachi anti Akoma FM 87.9 Kumasi. Ko ne mpanifo ha nyina so na me chiachi obibia ya do bi ase me den ya boni me dada no a eno an ye de frɛ me Maa Akos ena wo de be frɛ me ya de Akoma mu nsɛm dwumadie no ena ebrem wo Akoma 87.9 FM na abedwafo wa ha eno nti ma me ma wo no krado Pastor Julius Namba baba yes so metia more fire na pomo to say more fire more fire so for kokko hwe more fire and some mo me yes so for kokko ni bi more fire and some mo me yes so for kokko ni bi more fire pa chopa ya share juma se ya share juma se ebuzafo nyina ho ye obi ahụ ye obo ade adaroma nkrofo ni agye pa so wa ha o sa nkrofo ni agye pa wonte so omo frefre sa na mako ai nkrofo ni agye pa esa akumana na sese won sa akumana na sese ye adwuma akumana anti yanya hunu ne sa nde we dey 70 years ya hunu sa na 70 years 70 is when you feel say is me 40 years what is 70 come on na say 110 na da so ti say is abre na won koshi a wo make dabi na me kwaje de ho so fu suro wo dabi ewo ya bla so ya be kwa na ya bla yam so ye de asase so ya be pre papa edi ya hu sa akoma na no mo pe na no am so na ya hu sa akoma na no mo pe evangelist akwaba papa na wumpom te sen adum no cry onyankopo akora yen ene na wo mama nya se ne na ye mama 1 year anniversary pepe ene ye pepe nyankopo hu erade ya aduma ya san ba bi hiem nti afini na erade frɛ me yere na alkonfia duase nipa na afei na obesan hye abrabo ase enye easy nyame ti ase de yafem wa krokra ya fe pepe ene abusia ne nyina bebi obi ano erade mfa ne krensi ensie amen obabi Maa Akos obaya bi di akemenu obaya Maa Akos oba na ho won te say erade adom ye hu ye pa na ena wo breme yini bia na me dia me manage hu se kutu se ba we nyankrofo ni die da bi nyomo die ni bia we ya asante for we asante akadie yakase yakadie nti se kutu obedi ni wuti agye ne woto agye ne wonan ne wonsa nyina sister emechasi obedi ni baby emechasi se kutu we ya asante akadie say ye tirim ye de ye na na me mic ye mu ame ye na na ne asante hima nyame afre no oh lady enche na otiko so so say ya wada na ye na wohweda ya wada na ye na wohweda say ye wie na ja wo musi hima na na fe de dotiye na to aso nti de dotiye ni wie a afena na ye na kasa wo ba no new one wo no so ye be hu no yes asante memu ha de ahwene di Pastor Julius Akwaba am Joso Evangelist Akwaba am Joso Sikapa Akwaba am Joso Obaya okay Pastor Okasawia anta na Obaya metense Pastor ma man de se ye tu me man fo o de ma nya man tu me man fo o de wa mo bas me ka so Ghana fo montia na we ni se ma ye tu me man fo se o na an ho ba serious ma ne aware no ne awo no on say aye ho aye den aye difficult say ne pampers bo ne enti na one ka say very very expensive say one o sha badge ni say na say wa anye na mo no ko struggle sa dia me de bia me ka say ya tum fo say munya na mo say munya nti obo odua dia we nya so fo say mo obi be bo odua ku afiri wi aso kwa enen so de bia bo no o mu nsuro si uru aka so munya o munyae ena menim se punishment bia nso ni hode a nti bia no de ye bo na ngofofu du ala so mo na tata na ne se ye bo nti mesre wo unya ready a na makasa menko na unya konko ade a se yes no so oje 3 billion se na kwan agwa kubo kwa fa ordinary de be ma no ye de ye twen
6 billion 3 billion so anya ka so obeje ndie obeje nti wala ko fa ba when okay sikapa ba eye pass na papa de fa ho na me ka so obedane no na mom se watimi de akọ akọ advice me ma na dia ye ka kire wo mo me wo se me de bia me ka se sa irresponsible fathers say no e wo se e castrate wo mo me ma say no unya na de ne so ane ne na de we no so wo de to hwa na de aba we no wo de enkwatwe mu nso no fa aba abobọ so we wie because irresponsible daddy say be wo he ababa we he no kama wa ho ma papa say ye di wo mo ye responsible oba wa wo nsia so ya kama o we onam ho no wa nkakra na ebi kra wo hu so wa wo nsia wa be fa ba wa betina hada na me ka say wo se wo kwa aba aka o se 1000 no ka so de be wa fa mama won so akra na nso so a won san hye no o beje no wo ya ka ne say wo pam kwase ano ni fiche na be ya se 3 billion me kwa na mpese oje ni 6 na wate so ma atre de akra che kwapo aska no fa bra ni enya ne boko ma onye sa de a ye nya aba no ya aba na ni aba ene fa ye ho se de onim se wonya 1000 na 3 billion ye ya se wonya se ne ni obi anfa ne ho wono wo de ba bra wona so wo pe oba eti fa 3 billion beje we ye beton no enti fa bra na beje oba okay simple obaya Marcos 3 billion o 3 billion enya some ke 6 years ba oba na se sika we kra me saso bi mu aka me problem na nyanka solve o oba 6 years 50 cities po na 50 cities pe no fa ma ye Marcos ebeko so akwa akosi da ben me na de 3 billion na lady no woje no onfanya adesua na ye nua no man bi o mu tie ye no so no o mo fanya adesua e na ada no doso e wo sam hunu se be ma bi obachi wagina wo bia ma me odi di sen e he na wo tie menya wo number me ye adwuma sei e ye na ada susu jinkrofo di safo susu hwemanim na bi sa ho kama na so e so wo kama no Marcos me pa mana chew wo yo ba na wo siso a ma wo bo nya den to wo bo na be man wo bo ane ne ma no no meware wo empenatwe ese empenatwe ne ye sha se de kwa awawiem na mo empenatwe be wo na wo nhwe wo de akwala no wo ha no akwala no mugu ho mo twen yen yo ebre bia so be ma be hwie gu wo ba mu na nyame aboa no wa wo unexpected babies and amudu wo mo ba na wo mo bre she Marcos won kwa nyame fa so bo nipa ansa na oba benyin se na nyame prepare nkula na aduane wa prepare na aduane she boso me nkuna nyankopon de ma yen o se bobo ho na fa so akula ne diapers tutone ema bi akula ne ba ombre eti be ma obejira woni mo obeye wo line no chi hu free wo be ma kro no ho no mo no wunyim wi a 50 cities akula nya mfie nsia ana mfie nso mfie nsia 50 na me gina kwa 50 cities kwa me kasa me kodi fufu a media bo 100 cities eti wo munyan na ada no mutie no enkosi ye ba bia South 3 billion ya rabai wo bi say won hunu no pass pa bi nka na yemmoa no na 3 billion die Marcos me na make bi me condemn me ma no but me ti asem ni mo no be man onya okay woni okosoro ba from onya o Marcos onya eti yen keska kakra bia be man no benya na yemmo ni getire de metimi aka no me da so papa baba ya obi se why is akua koko me pa che akua koko he ne na mu abu o enti nyame ya adom a okina ubehunu akua koko wa ha evangelist mame oba Methodist astronomer you have 5 beliefs baako na make am wasem sisi ye free bibi reason enipa na wo ba wa kwan mu nyame ama wadwene nyame ama nyansa wo ni dwene reason dwene nipa na wa ban so de assemble na eba so wo be kan say asem na wo kan de tie no but who tie no you read that person's mind. Now what who said no, you have to know. Am I a psychologist? Mama, I don't jaya because I don't papa mo kanu. Mama too. Bema no ba kwam no. Emfa wo. Wokas wo no ba wo. Ansa no yo one dia me nua ba me srew entwema no. Okay.
and mema ne kan cho say ene me nwo na me wu wi a ma be ye wo ade me sraw entwema no na onya yi wo nantam sade ni wi a de aka na yanka twade ate na ni so wo yi sade ni wi a de aka yanka twade ate se hu enti me sraw ene ne nwo wo de hwe na dwene a yaka na happen say fada krofanyi sen pim no hwe ade obi de nyi sen pim wo bi amfa yo enti sade ti na reason ni ya djuma you say ni pa no onfa wo ko ba bia obedi so enti ya ba sire nua ma no emema na ya ba no ya no ede wan hwe yie odu be si ba bia enye dwene na hunu se nipa me de ne kwa be yie ana se enye yi mama das me so me das papa dwene na hunu se enipa we me de ne kwa be yie ana se enye yi also welcome back Maa Akos. I'm Mrs. Ajay watching live from Takraze. Mrs. Ajay onyame onhia papa afa ye be kwa oba ne so na yakwa akọje ye tie fon so adwene na me yankwa. Hello. Hello. Hello, ma. Bacho. Good evening. Yeah, good afternoon. We didn't baby akasa free. Bacho, your family na now kame kasa fi koti abua. Yo, me that's mama, me who watch pop. Na mama ko say. Me kwato a charger we. Mama die. Na me twa mumu. Na me okay. We didn't baby akasa free. Me. Hello, we didn't baby akasa free. Hello, ma, Bacho mi dini abula me kasa free banda. Okay, abla yetio. Bacho ma, azana kan pesa mi kan se, ma mu tu one hia mo ye animonyamfo. Mo ye animonyamfo. Ndi ne be kan se, ma ba ko bi ti wo si ogodi fufu a, obedi abro 100 cedis. Ndi ne pesa o ka se oye obeye adiane a, market obeye be bro 100 cedis. Tenya beya nkola no de beye adisia ti me pese me tanu no onyame ensha papa me da say we didn't baby akasa. Okay, went to me. Hello, we didn't baby akasa free. My wife. Yes. Wa kwa baby. I'm to cleaning. Watch the dog. What do I am? Remember that so now grow. I will be square, but also Benjamin is one power gin and so. Unimusa and of course, no one may phone my boy about so. A Samuel Quaba, would you be here? I buy what Back up, me that say. We didn't baby akasa free. Hello. Bacha me Maa Akos kasa o. Me pacha Maa Akos na kasa no. We didn't baby akasa free. Oh, bacha me kasa free pam. Maa Akos, yeah, still papa. It's my feel papa. Me de pa seven who join who crew me na nyame shram why. Yo nyame shram. Oh. We didn't baby went to me and you know so also bet to me about so hello Marco. Yes, we didn't baby akasa free. Oh, come to say that I do. I mean so. Marco, I miss my family pa. So pa me do it too as I know abahi. I mean so I say I so do. Nyame ensha papa panso. Hello, we didn't baby akasa free. Hello. Okay, on to me nkaye. We didn't baby akasa free. Yes, from my mind, she nkojo mankesu area. Yo abapa yetio. Eh, Marco, you watch one fe. The master any duma de dia mudu no ma ba ne de ma wo ba da. La son wo vie no we ja we baby. Nta wala hen man ye de ye hudo. Me da se papa ene wa fuchio. Odi ni baby akasa free.
Hello. Hello. Order for Benny. Good afternoon, Marco. Yes. Auntie Menkayi. Within the baby akasa free. Hello. Within the baby akasa free. I love you, Mr. 36. I did it. I'm one of Soka Kramaya yet you. The way that it may be my father, my face, and now papa. I feel good my friend. It's an homeland. So you see what I say. Talk to Minia Bani. Come and say, Sana will open the man in. Mamu come on in some. Not the earth of Montana, the Bani in. The Namu Magna, abandon and things up and Sana Brad. Okay, Medasa Papa. Within the baby akasa free. Hello. Hello. Within the baby akasa free. Hello. Within any baby akasa free. Okay, me pacho yeti. Yes, me kasa free aboasi gausu. Your papa yeti. Sometimes bana kasa mistake ni kitamba. Bana na ya mwe mistake. Na bana de pompes kana mfamano. Obaso beji 3 billion dia. Pompes kana mfamano. Cheka oshoba. Ka obani kaso beji 3 billion. Me wan shane bankwa de pompes kana ntiama oba. First cano enchia Emma Oban Medase. Or say, please, how are you doing? Watching you live from Pam. Okay, Medase Papa Max, okay. Medase. Well, so welcome back to Akoma TV station and your crew. I like your show too much. Mr. Sacher down Suman Estate, Accra. Okay, Medase. Hello, we didn't baby akasa free. Okay, mommy, it's you. Oh, ma ko na kwa ba ma fe na papa. Yes, ma fe. Ba me dana se wa tan aba. Ya me insha papa. We didn't baby akasa free. Hello. Hello. We didn't baby akasa free. Pacha mi kasa sakra. Okay, ma meet you. Ya family Linda. Linda yanko. Pacha obanu bema no nchiska na man kwasi abu no de buman. Okay, me da say ya kwasi abu. We didn't baby akasa free. Hello. Menkwa mi aba papa bi. Menkwa mi wa fa kwa ata papa. Mi aba ma se wa sante ma pon ko fi ase no tanko. Mi aba ma ya ma wa kwa ba wo no abegafo ko fi ase me nyina so mo afi papa. Mi aba ma me mo abaso eni dumadi a wodie. Odi ma ka se be bia wo na bia no. Wawuni abema ni diwa chide. Aba ene afutu semo a mede ma wo bia wo tie Akoma FM ni TV ke. Sebi uyo oba nya boteni sebi meme nyina ni ene ne trabo brown. Ene oba no se wo tuo na mo wa wade bi mu a ne wa so wo ye papa nya du ti ko sha wade ni se kia. Ebe ye problem afi na beti wo jaya na wuntini nyai. Na pege wo ha in this emwa into your oba Fuwufo, a movie can't wadia Ukraine, work as a decide amount. Say you are not moving or grab or pay amount. But that's meaning about papa. Yami is sure for quarter papa. We did baby akasa free. Hello. We didn't baby akasa free. You go see him. Emma man so kakama me kofi enko. Ma. Just bemena. Hello, mami. Kofi mpacho yeti o. Okay, Kofi AJ Entimenka, Kofi Entimenka, mama mfa di otwa to kra. We didn't baby akasa free. Hello. We didn't baby akasa free. Mpacho your friend Vincent, me kasa free time district. Okay, Vincent say enko. Mutacho mi checha munyina na yeni aba no
na some are okay. They say, Akola, would you say free? Papa, you are. Would the China now, would you Skadia, work from Kakra? Yes, it's our baby says, Kay. Would you say, Kay? Akola, or Papa, you are. Gay, one won't tell me some chino, rather than the Dutch, some near Cathy here. Would you say, Kay, we are. China, Akola, is be a day. Oje se sika na china akra ne so ebeye de ha na me de afrefo no dwumade ni na be se happy birthday enko emfa ema nana ya wo se ne wo fa se ene ye na woda imano osedu bofo junior okọ school Ascension Baptist Church aprabo school eho na wo away free nana ajiman Akoma FM accountant oh okay accountant chira ye be sign aye the amount Nikki Pizza fan club say Becky Becky happy birthday enko enfama Becky Nikki Pizza fan club okay aha ena ye demonsi say de agudie mu akonfo ba beje adwa abusua peninsurance ena fe lettere enso ejina chire no ye de Akoma Sports ena to amoso aha ena ye demonsi medin ede Maa Akos nyame adom ochina obesan ashmako Akoma mu nsem dwumadie wo Akoma 87.9 FM na fe onua TV as Pharmaceuticals assign the draw your friend Hepatitis